bread and water. Kafo na wasi amen so afọ do dika beka amofo tie so beka twi ama do no atiase e mo peso dia me Juaso aye Oheneyere Afia Akyamaa ya atide de di obi anim ya ante na ware no afe AKYEM hankron e de wochi enu 1985. Sabre no ya ba yo young man. Na penifo go bese sebie ku sebie son. Ko fi panso na white man mu. Na ye na bi so kwari da so. Ko de to Juaso penifo bi ani. Am sa ba yo we na ofatawo. Na until so one man and before no almost said from she did not disappoint the elders who recommended her. Na ekase ekasa eya nkonde enti na ga the motor dey no ye boom and 9 10 ye di kan kwore na o ma bebe na no kwasa say nya man na etini onkun ma etna ye boa pa be twa so to gan so so amonti be bia complain be mo pe ne yire no da tie no wo tu ne nsu na du e de ba ha a hye ade e koso so wo ye bia na me adom na me afofukuo na wa ha yue ya ne mo difference aye wo mo ne na na brebe ni na anti do ni na who said, I'm not a side for money way now. Your Pabani Kabana, Kofi, Abran, and Abran Coco, Abran Tuntum, Maki, a yet on Dosu. And I'm not the cheap group. So it's no mere fair. Okay, this situation, if you're so if I want to ban a to be unfair, would you like to see what I and soon another and also, they also beneficiaries. Near Tosu, you and a man can say, Ante, Yan Koye, Coco, Fu, Impunity. And then my love, Kowana, Coco, Omwara. Despite the school she accepted this second time I make us ask me. Every kind ye didn't know one dance here. Coco for my dog that would not be yes. Well, Coco for Susan and not also over. Then before say you are brave with dear. And so, fell and quarter about near the hall. Nana knew. Ante was instrumental in every fabric of his chieftaincy affairs. A son saw a rent on the end secretary. Agreement beyond the draft. Who called the regional councillor? The first secretary named Jellica. Only on the solicitor, advisor, everything. Of a modern power than I knew. And no man, another year, ASANTE, you can't only in the chair, Nana, I can't be. Say, Fonsoir, they should be in one, and I could see. Hennett or actually, they talk to a brand and a coffin. Yet, Costa said, Obey, they crew Abra, a top of one, no, be a grammar. Okay, I'm so why you can I'm not to put on. If you are one more difference. And one of the most wicked behavior on earth. That was Jagger. And take another. Yes, I can another bar at the edge. Can I tell you now? Teto maybe no, Mammy, the Akyamaa, sorry, Akyamaa, indirectly, not one. We did him for so many years.
see, none of mankind. That time, the mental state was not balanced. Mammy did not indirect. To look at me, or one and a half, no, we are so, and so why. Of a slab, say, dear, never say, oh, me some got for near deep papa. And ma, actually, I will put Lucian. Gabi, I will put PSA Jamusian. A two for the Gapinti said, open the water, the German. You look like we are within our ability, the bear. And Musuban the lecture. As someone actually, I can say, you must have son. Yes, then you can be. You can say, a Lucia, a Yakumani. Emma, Yako. Now, you is what you never done so. Let me fuck. Ever coming, Amen. We are some show award, the Salurica 4 and my kind. It's in 9 in Moon Son that you will see in tonight. As a former, a war with Joseph Presley, a sorry. I more Presbyterian, a sorry no, it was so I can say. I'm better say, and Kaiwaya say, if I am a man, Christiana, Akyamaa, say what free mono, a song. Now, so they will be public to my year. I brought when you said, you know, Pashaman, ya papa, a saying, young Magasa, and Ramano. I don't see Presbyterian, I have no name what she say. You will have me a year, my pay and I said, I have a fact, me pay, me a woman. And so I yet would trust you more pretty as a follow. Yet they are a passory and a ifras here. Now, the passory woman, I am a month into my power every year. Ah, okay, can a mom, as a follow in my demon. Now, the camera also a bra, ye auntie, a sorry, no, any bra, say, a sorry, no, in ye can say, a baby, you are, or bar, sorry. Not when I'm bread and a careful, nay, as a former, a shall ending or more, and this is the one said on here, and they said they will push you more and some so at here. Now we a share or dog, and a former, now or walk a man in Pagina. It's time I want to come, any more, not what it was of money, I'm sorry, you see. As a former, a board, a bustle, a few a Presbyterian moon, was a agent Sunday. Ah, a pass so good, a Bosnia, if you want to die, a toss in 2 years. Like I said, Impo, a good pavino, now a promote is 2 years. Now, so of what they said, of a bar, sorry. Now, a baby also about sorry. Now, or Kawanga, would you kind do a sorry demo and Sana, a free or some as a chester would give a breast. Now, we are here. Yeah, you shall now to me a sinner a day a free hope. I saw no also Santa. I brought a young man when we are caught in a vampire. It was the bride, as I said, the other more iron. Am I ever know apple two? A buying air sabia, the work so and no. Now you call any of a vampire. In meeting it among. Now, your family address it. When you go over to me, now, oh, my son, now I sign up a candy and move you. Now, so, the real course so even we this is said that it say, when you go home, Atonsa, after a man. Young family, now you present or birthday ever home. Now, so, now your name say, when you go home, I say, tell your baby one, over to me, I'm home here. Asen asatizwa owe enu ti akoma ya de na so echichi ya rese Juaso message wona ogu ewo gbadumo no obesan asori bio ewo Kristo emaya etoso emenu sa na yete ewo Thessalonica from medical 99
Imodu miɛnsa egusi edunan. Mama Krisi wakɔ ɔpopa no akodu awiɛ. Na yɛbɔ mpa yɛ sɛ Onyankopɔn ɛmfa wo kra nsi yie. Nante yie. Amen. Yɛbɛtie akenka asɛm no de ɛtɔ so. Senka fatano hello ka enseno se esebansa sa na binu so ti baabi ana wo ka ne ope senia fatano na enomu na Yakopon yi sa quotation yi e ma bisa ye mfankasa adofonom ewiase ati no sofu bia ne hia ne nsem a onne nchen Nisem waka mani jihu de bia se ayie ase asem kano me pese ka me obi bia beti sa ase ni bi eye ase bia okafa owo hu na ose owo aye kana asem ye obi a na so asi oye obi a nani afra obu efre nso obu de ni bi de ma obi a so yes kani o so you hear ni o no matter the kind of person out there was associated Sao ubi, ordinary fra na suesi, ini buat orang yang siswa, ukosok Hallelujah. Yes. Mami, dia, ada kisah sendiri kan, dan dia kasih ubi bahasa siswa, dan dia bagi orang yang mau aku rajin cerita, dia kasih dia kerap dia ada, ada baik, tahu university. Nah, orang kawan ubi biasa, ubi ehini so you get here ohini said yes you man hanu yesa na ka onya bo ohini dia o be bo bia tu se ko busa mewa hello o tell ya yes it's really o ti se o ohini na ohima o so ohini yele na wa ji o speak na o so pa sorry ye be tin mo dan se o you Kristo ni mapa. That is what I'm going to say right now. Or you please to give up. Or worry or here. Hello. Sorry to say, you said we covered every couple and call you pastor. But you can. Now, I'm really anxious to have to be on our wedding. Open. The only share. Every day pass a crucible for anything one I say. Now, I can't simplify. I say, I'm going to pass. Sorry. Obebese odomu openfo wona na chia wo mo so obusua mu sel ye koso it tells you the kind of person you can want in massive on so in him aside the corona e da ho na ese na no we say e kotem na o gd antino e ye db aside e say oyo ni enti o gd anti there was something special e dia yo Malame no eche abuju oba abubu ye eju na the park here na ni ye be na tiketo na e pase bia na so na ye kase pa ye ba o ne e pa na e titu ne ma so ati wo ye o bete ni ye koy e so pa le ta mo ye ase so ye tie na obi o before after Kristo no wa ye obuni conflict issue kan be e wa brand appropriate and that is why I want the hard way of life to do.
saa deɛ wei ɛbɛma twitwi abalabra a wɔn de biara nanso ne nyinaa no otumfo Nyankopɔn a wɔde no to no so no wɔayi no ahyɛ n'abɔnsa. And then 60 years, and 8 as well. So approximately 40-50 years, and then they say they are. They say that we are going approximately 50 years. They don't do that for us. I say, man, teach. Now, so there are couple of years I said, Emma, in Yaya, because she died young, very energetic, and yet. Unina obi kanji just as say ya na wo so sisu na oba na wo yɛ na ɔfɔ na ɔpɛ nso na bubu yɛ we need that continuous one to stay but yamiti amanisa hallelujah amen na no na me twi Bible me twi adress so say inim say the one day and I know some of these conflicts issues shall be clean. And it is said the one day. Yes, Oba when the man on now the people will be up there. Now, we can't say more of say or cannot the advance. She said, only me. Now, I say, the panic by Chevy catcher say, Galilea will be a what? A yet or Oheneyere Herod. Another Herod. Eddie Omuja, I saw a pillar to Eddie Omuja Afra na for the bomb. Now, if you can't be a sitting now, what do you about okay? Here, and near Ebusiano, in soon, Mr. Chonry. Nyadi for phobia, a better said, you be born in Binti, and I just said, oh, and Musama. Yes, to us. Now, see. Young come will be able to say, what? We are born in. No matter the degree of your sin, and family of born in the case and get away. Kai said, Sal Rune, that was a bonnet, a secretary of Sal Runo, Bonibia, a Cosubia, it is a Busu as I can be. And it's so the also the office of the idiot. Obi so be get your song. Now obi dia bane, anything now the audio strength na my make catch on the say. Last thing I just person change say. Obi biara when yan the body a you piano at any point in time. How do you bet me then? Oh wow. How do you bet me then? Now kebe ya dey perform here. My papa name maka wo mura. Ya wa. Na e dia sa mo no. Hallelujah. Oh, the other do some person about 99% Tina, Omu say a just 1%, give it 0.000 something%. That's what the woman. Hello. Yes. Now, I shall be a grand horse and making. I did such that does not mean a born in true or false. I did such and just a born in hello. I do such and say, one and two man, and he said, Bible will be a 1 year Christian. 1 year Christian. Of course, you perform. Yet, you feel bonny for me. Upon in answer 1 year Christian. Now, yes, you say, you know, so utility, utility and pan, so utility and pan. We are the affair to BBR. Hello, a bear affair to BBR. A business you shall so BBR. It's the air say. What years we did now say, be never been associated, baby, and young great. And then I challenge Christians of today. It's a say, a ma me jaw, papa jaw, I rather wine and no one better now. Wine or do any busy on so. Emmanuel, the become my home, the cabusia, the card of war. Simi aye na me nyina ye tina so dwodwo enso de kokunu aye de aka nyina sha onsa erade ma vie nwe penya so dwe e wo Yesu dim amen.
na yɛ kra nso ɛhyɛ wɔn nsa ɛna wɔpɛ ogyeɛ ɛbɛn sɛ yɛn te ne bɛnti yɛn te ase yɛn da wɔn obi su asɛm bi ho na obi nso ɛnyɛ yɛ wɔpɛ ɛna wɔyɛ wɔn ti a wɔyɛ nsa ɛdi wɔn sɛ yɛn sɛ báyɛn nso a yɛde pom yɛn ho ɔdɔba yɛn soso na tu ɔwurade ìjẹ́ ìbùsùn yìí ṣe wọ́n sá ẹ̀dí sẹ̀nsẹ̀ pọ̀ sún ayé wọn àbọ̀ wọ́n lọ́ọ́ rẹ̀ títí wọn rẹ̀ wọ́n bọ̀ wọ́n ní wọ́n bùsùn náà wọ́n pa wọ́n ho tó wọ́n so na wọ́n ní yẹ fún yà á sẹ̀ wúrọ̀ àdó de máa wúrọ̀ àdó wà fún òdi ẹni ìṣirà nǹkan ẹ̀dí ìdìbò yẹ wọ́n ẹ̀dá sọ́ sẹ̀ yẹ maame wọ́n ní yẹrẹ wọ́n dá nínú ẹ̀dí ẹ̀kyẹ́ no benya no ma yɛn nso a yɛde yɛn ho bɛma wɔn nso ɛba wɔn nkyɛn ɛba bɛyi da ɛnyɛ wie wonam fɛ ho yɛsrɛ adwuma biara busua yi yɛ sɛ yɛ mma sɛ yɛ nananom awurade baabi a kwan na bie kwan ɛma wɔn na kyekyɛ wɔn werɛ ɛma wɔn ne wɔn nsuo wɔn fa wɔn ho too so akɔnyasa nyinaa mu ɛma wɔn mpa aba ne biara da na wonyɛ piitii sɛnea paul kaa sɛ deɛ na bɛteɛ na wobi so dɔ mu owuo ahometeɛ wɔtaa daabi da mmarima me wura yi mpo sɛ wɔhaw bi nyamanyɛ bi wɔ abusua yi mu sɛ wɔtaa bi wɔ abusua yi mu sɛ deɛ akonya bi ayi hɔ a awurade sɛm a yɛtee na so na kena abusua yi bom baako asukuufoɔ wɔ mu ne kaa sɛ wɔn adesua ɛnkɔ so daakye wɔn nso abɛyɛ titire ne tire ɛwɔ abusua mu awarefo wɔn no ɛda wɔn hyɛ wɔn nsa wɔn kuro ne wɔn yere nom awurade mu asetena ɛyɛ doodo na wɔn abrabɔ no so ɛyɛ deɛ ɛbɛsɔ wɔn awurade ani na ɛbɔ abusua no so obi ɛfa ne ho maawa ne de yɛ yɛate wasɛm yi onipa wɔn ho ɛmma wo na sɛ deɛ maame yɛ nana yɛ nua yɛde hyia yi yɛ no wɔn nso ntumi ɛnyɔ tumi na wɔde wura wɔn de fira kyikyiri bi kyerɛ ba yɛn na yɛn ti ɛno ne nua nyɛ sɛ wɔn ayɛ pa yɛ kan sɛ obi biara kɔ akyɛn yɛ asomdue mu wɔbɛhwɛ wɔn anim biara na awurade hyɛ wɔn nan mu wɔn nsa wɔn a wɔn to soɔ no adeɛ nyinaa de bua wɔn na ebi wɔn yie yɛ kan sɛ musuo kɛse biara ɛgu wɔn dan yɛte wɔn ka no na yɛ anigyeɛ na yɛ akɔnɔsɛ kutuu yɛtumi kaeɛ deɛ atumi aka ho bɛyɛ ma abusua ɛma nananom ɛne adɔfoɔ nyinaa no awurade fa nka ho ɔfa tom ho sampa wɔn a ɔde ho to so ade nyinaa de boɔ wɔ ewie wɔ yie ɛdɛ wase sɛ ɔyɛ pɛpɛtiefoɔ no tie wobɔbrɛ ho no bra ɛtom dwa da nti amen so we ho on fa to na adwa de buka no kofa baabi enne ya mo pa mo kan scan na mo ntwose reference book na budget na mo fa receipt na receipt number 1 anya sascal atina e be ye kasa baba na me mpa bebre ya sascal we e de ma bebre ya akoso Mumu anya number 1 na number 2 ayɛ na amanfo adware tom ato aso ɛkyɛ me ba me interest wɔ we busi ho nia wanyi mama ma kan to mu ni eni ma no sɛ me ba na sɛ enu saa me bisa wa ma ka to da ina to asu bi ka o
Yeah, we got Papa so for Adi Fran and then Papa no so far away. And she was Papa Mukati. For nine, and as I put in line, before the appreciation when line, that is that appreciation pay. And I mean, say, now the point I can come to it, so I will give then I'm so much of a shot about the name of Amen.
mami mi bomi wu. Nanga ya nesie mi ne banese. No ma mami no mi ne mi sewe. Ya wanya. Wanya dio. Wanya dio. Yeah, wami oh. Amowe. Yambaza wuti modio. Zania ubami anyo. Zania ubami anese. Nita misuna mazejo mi wasiya. Jesus wo pemi ni o. Nana madio wo pemi ni o. Ya wo worry me anise. Misuna mazejo mi wasiya. Yeah, dia wo pemi ni o. Wo pemi ni. Dia wo pemi anise. Misuna mazejo mi wasiya. Imami wo ya mi o. And I am from a way as a
Christiana. Oheneyere Christiana Akyamaa. Oheneyere Christiana Akyamaa afide kuma. Auto Christo aseniase. Munam enhumi kom. Ohom ne de tupo nya konse. Mi asodiem. De bia chire. Christo benya no. Eni asia. Monso eni aso. What are you doing? We
Yadamasi, Juaso. Samre atakakra for aso family. Na Obasante Timbre Kudia, a master and a fraud. And I'm saying, a bear say, Afinia Obasante Timbre Ku. Wabama, a young Quara, a wood dream water. And says, I am Abomu. And I'm saying, a blue Jordan. Almost quite a less of the coast school. A bad year, a fear of your one who could have been now. And the good force me can't answer. The place I only said, I'm now home to Arsenal. When you can find your mercy and tell. Nanso so when I'm ready. Yatini, man, let's have bread as a but for money more, as a minute, then you buy no tissue more Samura. And not the good for a year nearby a post. Was he said the master buyer? Now and then in Pala, said on Motiano, Savi Prate. I see a few more dear Baku. And tell you about a small buyer. Atakakra, Petier, Unuabusia, Comadia, 100 Ghana cities, the Tiscano Aya 1 million. 1 year now, a research and Mra. What I can't, I could not from a virgin Tiadas. You said they are the Buffon, a beer padia, that's Yamia Mortina, on the Saba, and I'm saying, Obayano, on my Sacre, up by school more, and I am well and Nami ain't shit out. They should have become mine now. So some race can simply what they are. Dear, the British crew, a 1 year drew. So dear, a year, your friend, a year, single pine for, and just a year pledge. Ha, pledge before, single pine, for the Sambre, almost a saying, I'm funny. Almost a Oheneyere Mami or Afia next song. Nasana, Emma, I can tell you now, Busia and Muscasa. Now, single pine for it to be answered, Busia, 7 players. Now, I'm saying. This is Tina, the Sambre, or Mocasano. Almost Omobaya. Omunkra, Omunfo, almost Mr. Aye, or Pin 9, 4 million. Abusiamonia. Now, it is a Tenebra. What a car, a Kunya, a phone, your vegetable, a dash of the I said, I follow, Momadia. Now, one casting about for any door. Other Sambre, or my church, and I'm seeing you be my charming. Aha. One that one class, and then this year at the form. Nasa Abusia and Muscasa. Now, taxi drivers, they were swamming. Antimi, I'm a baby aunt. Obiano. Sampling for our bottle at the mouth. And until somebody who almost want to start to fair. But the car said, a year a good Jamaican former assemblywoman. Ha, and a Sabre, a year police officer. Hey, Yura Junior Kakali. In the Asia, ye Banaya Babechia. Na, hey, mammy, Majua, opening Tiamwa, a kid yet. Yana Canoe, Film and Ponting. And now also a child and Pompema. I wouldn't be Kumso, Grandchair, and the Crum. And now opening Tiamwa free. The back, Afas and Majua. Santachi Market yet. And on any mamina and dance wati. Obo Yakubra, Madwa Yakubra, one and Benaja mine. And until I did therefore, 2 years now, Madwa, there was say, at your 19 or buy. One can be charge mine, and then the mammenum and the Busia, then yet. A opening chamwa, never Madwa, or so called 200 Ghana cities. Tetediano, or no Yanum, a million, me a new, or must say, never panum. Ya Sabre, Adeto or money. But your Madwa, somebody okunu, a quahobi. It's here the acquaintance was it. And I say, Yamisha of a baby. It's actually my Pamachow, Moment to Santi, Nayancha, what would said? Contribution, we are keeping the India on your wood, you know. They show a chair at 7-1. I said, I'll check the Juaso, but if you're going to find Afia, and I'm saying, Emma Afia and a Sabre, or a year Santia to prepare fee. And he paid us a fool. And a Sabre almost want to stand to prepare far. Almost so Babetia, a Pusia. Send and go for the PC what the other very papa. Yamisha Moate, and Yamisha Mo. Send an eye at the form. Now, what you must say, Madame, and Catamre, Mamma, will be on the food. Aye, Yamisha Mo. Just a follow.
Ow. Oh, so what change you now down there? What I can't so what? Juaso. Sabre Akyamaa Presbyterian Asafono. Human congregation. I never say phone kwa. Never say for the Kachia. Sabre Akyamaa Yane Akyamaa Akyamaa. Oh, Nana Christian Akyamaa. Yere no ekwana kana no. Akyamaa na Sabre. Almost ato Sante. Ya omo Echano. What's the for the Kachia? Classmate for Kaho. Classmate for 1995. Afia Pim. Ahanko Abia Kunu. 1995 for Omo Ene Abrajamai. Yenyaba Abrajamai. Oheneyere the back and a Sabre area school. Omo so Omo Eka Hope. After Honorable and Apo. Akidia Sabre man. And also Sabre. Okasante no ho Akyamaa fo a ye no Oheneyere e wo tweka ye no bibia yo no bebre no mu e wa ase no mo abusafo wo bi kuru abusafo wo Akyamaa fo a obenne kona kana omusu wo Akyamaa fo a echade abo adonfe oboso e wo asudafo wo awalifo wo asikafo wo ahiafo wo omawo fo wo omawo so defenso obi awo be gba yo kro tete for atete for so Akyamaa for ye wo but be out me yama Akyamaa de ye pia de pie santi no enyan twa kwa enyan twa ye dosu bebre enso for Oheneyere abusafo ana fei Oheneyere enianom emma Akufoma ma amuka ho alaji sa kwadia yewra kofi boate onwa kwabrana ne omu nyina me ma me konfo grado ma omu nyina ka ho afei me ame ofa atayawo ono so oka ho we wa jawra kwa me modi ezo tia ena fei eye me papa Germany me papa Germany so oka ho bi me papa Germany oka ho Mama me, when I can't talk on floor, when I adoma, me kwa mama Okaho, Akyamaa Hineda, ne young guy, a first my chewa, or near February Manso, Okaho, and Matuma, Mama Meno, Akyamaa from Kwa, and that channel, over Mutua, somebody, over Mutua. Asante brother, me imagine ya. Ode Fabra, enyawe. Fabra. Say the uche, na uche ya ugu wonde mwase, chocho bai. Sabra sati mtu suma na chia. Sati na Akyamaa for Suzi. Nana acha kom. Nana acha kom. Ya awo akupo for. Almost Akyamaa Hineda baby kwa When I was so a child, and then the year, Papa, and I Akyamaa, Sabre, I was so for a chain, I would open and Kakasiapa. Obviously, Akyamaa, I could go for it. Now, so, Akyamaa Hine, and will Kakasiapa, and will 80, and I must say, It was Sinale, Omo Ana Sabre, Omo to Santia, Omo Babu, Paso Here, Assassin, so I was no.
ɛkyia ɛyɛ deɛ medical today no saa papa gyachi ne nkurɔfoɔ ebusuafoɔ ɔne ɔmo ɛwɔ sudane ɛna ato santen fɛfɛɛfɛ a ɔmo kyia no sabre me papa ɛyɛ Akyamaa yɛ naka ɔyɛ senior presbyter ɛwɔ Akyamaa presby asafo mu no ne huti ɛna ɛtwahyia eti asɔfo kɛseɛ sɔfo bright bafo bɔkye yɛ sabre ofuro no mo nkyɛyɛ ɛne papa sabre ɔno so pa yɛ a ɔtwa ne ti no abusafo nyinaa ɛwɔ ha sɛ bibia ɔdeɛ ohu abro no na ohumi a enkabo bia no yɛde bɛto dwa ɛde ababusua sabre yɛtwa hyɛ nyinaa yɛde mo ase onyame ɔhyira mo sɛ sabre nyinaa yɛde ahyia mu ɛwɔ apatayɛ president ɔhwɛfoɔ anaa ɔhwɛfoɔ hɔ wɔn mo sɛ wɔyɛ president member bia ɔhwɛfoɔ sɛ ɔyɛ mu nyinaa wɔ yɛgyina mu wɔ esi a ɔbɛkɔ baabi a saa kani si no ɔkɔ ne mu a yɛgyina mu wɔ esi a bɔn sɛ kani si no president member si nyinaa ɔhwɛfoɔ sɛ ɔyɛ mu nyinaa wɔ yɛgyina mu wɔ esi ɛde bogu ɛhyɛ so na ɛhɔ nom nyinaa no ɛyɛ nana atwedeɛ hene asase yɛ a ɔhwɛ so ɛde ma nana otuosire bɔ nana dwabe hene ɛno nti yɛ papa nom ɛne maame nom ɛhɔ na ɔmo te a ɔmo edi ɔmo dwuma ma ɔmo nsa ɛkɔ ɔmo ano ɛnam sɛ nana Akyamaa ɔsom yɛ na ɔsom yie na wɔne nana ɔso akyɛw nante yɛ nti akyɛw kurɔmfoɔ nyinaa no afɔ maame sɛ ɔmo maame ɛno no ɔmo sɛ na yɛ maame ɛka nkyerɛ gu ɛwɔ bere aduane si so na wɔn anka bibi ankyerɛ busua na akwansape nananom yɛsɛ kapoma na yɛ sebreya no ɔmo sika ɛyɛ 670 Ghana cedis titidia no ɛyɛ 6.7 akyɛw kurɔmfoɔ sɛ nananom monye na mofanka ɔmo maame apata ase nkonnwa egu fam yɛbɛgye nti yɛda akyɛw kurɔmfoɔ a ɛbaayɛ ase sabre nana asafo agyei yɛ a ɔyɛ nana dwabe hene kete hene sabre nana ɛwɔ ase no mo patro so ho benkum no nifa so wɔne tete so a ɔno ɛna kyiniyɛ kɛseɛ esi ne so no ɔte ha no mo sɛ dwabe hene ɔte ha no mo sɛ dwabe hene nana yɛ mo akɔba ɛda wase ɛne mpanifo a abi obiara do so afɛme yɛtu fa no yɛduru ɛyɛ tonongo ɔba rose ɛna sambre ɔkasa sita ko su fa no ɔsɔ no nyinaa ɛna ofie na sɛ ne adeɛ to wɔni na ɔba rose ɔmɛka bibi ankyɛ wɔ sɛ mpɛ aduasa na ɛntwa yi enti ọba ko so yi ọba ko so ọba ya ọba sima okita wonfua ne nsɛm sika ɛyɛ 50 Ghana cedis ọba ko so gye na ebi tɛtɛ nwura onu abusua ɔde aka akonya agufɔm yɛbɛgye nti yɛada ase asakafoɔ no yɛa na amakɔpɛ ɔba rose na ɔda no fɛfɛɛfɛ ɛde ama yɛ yɛda mo ase samere so ɛde ama wo ɛte samere sikasɛ bi no ɔde a na yɛbɛtoa so so ai samre enkrato be come say esia no yesra mo mamafoɔ no yesra mo se de busuafo no se mama sonte no ya oda we eye de ba pam na pa nenso no ene na gumefoɔ ada samre o ma to sante pepe eba betia asoma busua samre ade atobani apia po hwe me kan efiri asubua ɔsene soa ni propa ene da for me ɛnoti apia po hwe aso ba ya ɔne ne maame ne nana ne wofa ɛyɛ nana kwasi ana ɛna kwasi ɛne na busuafo a ɛba yɛ ɛna samre ɔmkasa ɛyɛ sitafia ɔmo firi ba ku na ba yɛ sɛ ɔmkasa sitafia ɔmo so ma busuafo fa no ɔmo sɛ nsuo tɔ fɔ ɔden ɛmo sɛ bi tɔ ɔfa nsɛm ɔyɛ otu sɛ ne mia mo ma gye ɔmo fi ba ko ɛyɛ sika no ɛyɛ 100 Ghana cedis 1 million ɛna yɛ sɛ ɔmo asesa ne ntina yɛ na ɛyɛ 1 million fonye na ebi tɛtɛ nyira a mo nya ka ekoya na do aso afɛ me madam every babi obi afo aso fɛ me sankra so efiri edu ɛna bɛka me nsa ɛyɛ asɔre a yɛfrɛ no ɛyɛ Ramsia ɛdum ɛna akora kaba do ate eti bi ate kaba bi sɛdeɛ ɔne ne yere sɛdeɛ yɛ papa yi ɛne ne yere ɛkasa yɛ maame ɛho ɛfa no no ɔsɛ wɔyɛ bɛ yɛ abusua nyinaa na ɛnya mu yi saa mmerɛ yi abusua ati nisuo na yɛ papa yi ɛne ne yere abɛka bibi antrɛ abusua ne kɔ yie
Dr. and Mrs. Auntie Evelyn, former ASANTE chairperson, Reverend Dr. Yes, your bonds from Sidwoha, I had to scan 100 million. Moderator, by was the CNT, but I didn't come. I will be able to why. Said the young Kasa way to Tomucho of Fipadia, and Kasa of Fano. On this house of body, anything so. Now, Nasi, Oba, and Abima. Oba. Said the Bima Gakra, or you Kasa or so by ya. In some star, I have a paper of 1.5. Bima Gakra, anything so. That's all on it, or Bushina, a great ground of a couple before. So Casano was a Bushama here, Tiger cities, the great ground of a couple before. Joe, somebody here, Juaso. I said, yeah, Mr. Eugene, on the year of Papa, Balo. And somebody, Omokasa, and Manina, and I was sending I'm so much to I was here 100 Ghana cities. Now, if it's a Jabla, put a car and Konya for a vegetarian. Now, I said, for me, I said, for me, be up and why? You're too far, you're too. As you was a crew. A year, and two, Presby, said the headmaster. Ah, the kind of Madame Woman. Was say, when you be here and I hear we, somebody could do copy a year we see. Now I can be Antoine and go ye. And he must have swore by Yan and some stuff, a year of paper, 100 Ghana cities, 1 year. And I say, Mamma Prama, I am not taking it. Aha, sir. Joe. Somebody said, Papa, Pania, Paul, in the map. Pema, I'm on Sababi Piano, I'm not Babi Piano. Sans our body is so 100 Ghana cities. 1 year. Now, if it's a General, what I can't go near a before. FMA. Sans our body away, every a young one soon. Almost Siana, Eba, and somebody, Omocasa, and Fano. Almost say, oh, you being young, that you know, pushing none and young. Somebody could do copy again, we see. Now, I'm going to be behind Joe, having prayed as a name, Chay. It was almost a drop by ya. So, young by ya. Almost a Mr. I have a payment, sir. It is kind of 3 million 1 year. Now, it is a General. Mufaka, a good young from the agency. Yada, the Asadafano, if I'm a choya, Momay, among them. And the trouble, somebody, Mr. Obama, will be a force of family. Once you move free water, Empire, and somebody almost a Casawani. Almost be clubbing a man, can be the one for having bread as an Akyamaa. And it's almost a mobile. And once I put on a stand and sell, almost a 100 Ghana cities. And it is going to 1 million 1 year. Now, it is a General. Obama was selling in a 1 year, never in blood, but I can't go near a phone. Joe. I told you for a mobile, one Mr. ready piano. If I'm a child, car no, I'm the band, and now Sano. If you're ready, and it's would be qua and play now over my day, I bet you. I was saying, I'm not never. Said that, oh, Miss Cassa, not a country, I'm a judge on the boy. It's a milestone by 50 cities. 1 year, 500,000. It is coming to a friend. It's a Bimacra. Now, may it in Susi. Now, that's a possible. Let us say, the Behne, and a Sabre, Becassa, and the Afana so, and now the Chamikatehenia, Nanakatehenia, and the Najay out to the Bayenti. Sadia, Nana Ecasano, and now Otose was an opera. I did a Hene, one in one. I did a Hene, a Papa Sebuno, Sa Ukugabia, the Behne, no fat, and I did a Hene. Eti Nanaga Behne. They were firing and a for me. 82 and I get a henny, say Omra, not obesi at night. Nanapa, and upon war by no,
Nana on Solly, on Tassie. Matthew Cracker said, and the dear Crano, one day, and a one no. If you said for the force of Sabi, send Mamma on Samamre. Nana or trust the say, young can shine Nana also a child and pop Emma, or this Shabba, Papa, so woman, Saho. That's your one who brought you through. I am the year of Busa for say. One come on to Yam, the Riase, as some unity, and you're ready. You're not a pet, and away yet. You're not a couple of idea, or be to Mrs. It's a bra, Yama Beto from no. Nana also a child, the year, the ma, and the Busia, and was it as a bra or towards the ball. That's the bra say, what to the buffalo, Amanapa, a year and I say, ya or Yakete, walking, I will campaign. Nana saw by ya, Okran some 500 Ghana cities. Chechediano 5 million. NC Nana Akyamaa, Emma, and then a bush of Fosso, Namofanka Konya, the Mufom. Yabadiati, Yada, Yanana, Dasipra or Trustable, and a Musinia Bayasi. Sabaya, Nana Abanwakasaria, and Panifosa, Panidalivia, then Swassa. Samu Nana, actually. Nama who on it and 24 by ya. Nama Koswadia Pansre. Almost Ghana, as my council won't show my. Now we got 300 Ghana cities. 300 Ghana cities. And the Chabuno, a year, Brata, Atayao, Bratayao, Ajamai, Brata, Mambatu, Ebata, then offers a phone now. Almost a woody and a free cry. Ebaye, Omubaye Musika, 100 Ghana cities. Chechediano a million no Bako. And the Chamuno, a year, me, Abna Po. I went in the Babico, Nema, a young taco shot there, anti Syria, of a pretty mass char, and a fay, and the Okonuya, no fay, ma a free year, and the Mabadu. Sadia almost so cassa, and now also a champion, Paul Bama. Emma Ehono, Mamma Bra Portasiano, Nakanema, me, and then I also a champ, the Yere. That's what she said, Mammy, and the Formua. Artist was Nana, and that from Judge Mine. Oh no, no, artist no, Nano say, almost 200 Ghana cities, Titiano 2 million. So, yeah, and you will be able to say, Santia Babachiano. A number of Brajamai, Okuru, and the Busha and a Sabre, or Mato Santia, or Mobabachia, Asamai, and the Busha and no. Yafa and to us, and if you often are so, Naso, I'm now my personal, woman as one day, and Rampuan, what is a stabby, who owe you, mammy, and that was yellow. That's what the off my command, Bema Buddha, oh, from Yamona Babua, who be Chima. And to one about share some of our 50 Ghana city, Kakra, Jay, now if it's a Jimra, the camp of Yagu. And the travel on San and Chicha Guadu, and then you read about Pamata, Anoma, and Master, one of Bushia, 30 Ghana cities. And the travel on Sabre, incoming as some of my own passes, CIA, then you have been my Akufado. Ha, one of them in China, Tatico, Akufado. I is the command now, sir, Montomano, or the Babylon at the Mamu. When you know, or you know, I Sabre, Abachima, Okuru, and the Busha 4, and the Koswa to Sante, and their chair, Jasumai, and Akyamaa Sabre, Jasaboya, and the Chabuno, Way Ayara, Akwasi Mensa, Yara, Akwasi Mensa. I know, a year, Abachima. A year Ukru, Nanayao, and then a bush of 4, almost by some snap, a cotois, snap normally about, and the Chabuno, almost cannot air 300 Ghana cities, Titiano a million, no, the answer, almost a money, now one far Emma, a Doma Sabre, almost a jump, Neba, guys, and Neba Same, and a Yima, said they almost Cassa, and now also a chaplain, Pop Emma, Nema, a hono. Almost a Sabre, they may hear one, I hear we. Already have a one can, as we now Mamba. Almost some by ya, almost some 350 Ghana cities. Titiano Air 3.5. Ajamai, and they are open winning Staketwa. Monye, I'm a Franca Mukunya, and move from Santibi out of a fair feminine man from Wansa. I was sad to buy Juaso. And yet, as I touch him south, health insurance, Papa.
ono ena na odano ewo yasante achimansi wase no papa no sabre de ono kwakoto no Juaso ewo baabi na bom sunya no wo na so ne dan de ewo na baabi na ayire efie ni wono a one ni na wo pipam sister Mensa on sabre okwa nsam 100 Ghana cedis esi akua ene wonu mu nyina so amofa kan konya egu fom media me to so hansa no to so papa kwasi lati ene yebia be ma lawyer ana fe lawyer ye opane kwasnate ne ba aha ana ye ma kwama ana opane kwasiamo awe ma tigene sani fai ana kasa e ma mi e fa no o me se emra umma me to ase no o ma so te mu pu ena no ena ni da busia en discussion na ekobi ni anko ni ekobi ni na no e discussion o me se mo ba ya didi kan ena me se ma mi e fi pani fi enti no yenya ye Christopher je tumi fast up je ndi bia ko yi fi ana Christopher e si didi kan no abusia e ma mi mo ma je e ye mi mrasi dokodoko yi motri e 1 crate ena pope no ene fanta no so e ye crate mi ensa omo se monyi na ahoho e ba no on fa mo bresu na omo wie no mo ye omo se bi ko bi man ka bi de ko ko prank ye bi ko bi so eno ana haban omo se mo ba ya omo se biska e ye opepe mi ensa fiska no e ye 3 million monyi ensa fanta to na e ba pa isi mi ka se na mi adum na tum bidum ye na to da se mo ye nkonta ye ka se kamra na ka bi pa ye papa yi ni na busua se mo ma so nti ye wo bia no o so ba be ka tiro ye be nti ya da se so obi twa mo no Madam Evelyn ba de wo bia pa cho pa so ememe eye wa wura ta kwasi me ka wura ne no efiri wo baba wa na o na ti blem na mo na ti kosia ba kuto a o ne ba bi ko oni abra kwasi ene na busuafo ene ka sa wo yi ba kwasi se me ka cho se ka na ba kwasi ba kudo tiasia en ka ba se bebre ba kudo ni ho ti ba kwasi ya ba ajambo wati yire abrajima enti ya ba edo ko ya busuafo ya ba ya ne ya ba ano bonfu kwanja jumayefo denjamu ya ba ya se busuya ya na mu ha ya buamo ya 100,000 Ghana cedis apanda da sikano 10 million abusia bonye na mofa entete ho enu achi nkumafo ketefo ba to mo kansa ejina ho hotene pani kansa nkumafo no ba ya wo kura wo sem 200 Ghana apanda da sikano 2 million cedis wadaroma voting kura me bubo su ya wo we free kran wo we free kwa wo wa pa enti se mu huru se kra wo budu de paja ni ye nyane ye na ye dane ye hu rana ba asaba yo me papa ka se afri adwira bohwa ena ba se de omo se me ma no tudie omo se bra ma me to ase no wo de ho bra ase no obu okwa so e be se papa no na wo ma oswa no se asemu abanie na so panifo se pani de ofanso enya na num enkasa nche bofra e pasa na che pani akasa ye anche bofra o papa e na oswa no se omo ba ya oba omo sam sika e wo mu 1,000 Ghana cedis tete no 10 million eso no nua no so e de busafo nya so wo fa ka mkonya egu fam omo se omo de akwansre e beto fam na omo nya nkwa de e be so a omo de akwansre e beto ne pani ani tai ana afia nana atwede ahene ne baba afia ono so okunu ono so se de won se mo se no o mo se ufo do so yiri nyina ti samre prempre o pa so de akwansre to so eye sa so body e si ye nia be ma oba police be ma oba se de ye police fo ana wo dwuma fo ana samre o mo ka sa wo fara no o mo se o hia be hia oba onu abusia nyina na hia mo yi samre kuntukuri kopi e dia rusie no maka bibi a jo na mo se biska ayo pepe mi ensa it is gonna aye 3 million be ma oba se de o dwuma fo ana na fo eso e ka sa wo no asela fo mo wa ye mo ma je na mo bodo ma se why yes we run about to form almost say I'm brand now taxi bank hono so I'm
ko say omo se omo ba ya wo wuti ana omo ba ya omo kra omo nsam sika 100 Ghana cedis ana esiu ne oyire eno maso na mo faka bukonya egu fo eti so me run about tesi work ono tesi for work ma ono no omo die gada wasi na mi shamo sare tie ya Juaso ai sombre so omo de beka me say eye ye nua be ma kofi 50 Ghana cedis mo ye mo faka bukonya egu fo eno chemo bi no me eye hey abrantie ahone thousand se seje o pe radio station ajidi padia ahone padia asante now no saka kan ho o bu kwa monsa 300 Ghana cedis ka abrantie we ka abrantie ka abrantie se 300 titidia no 3 million esu so maka konya kufo na bia so kwa obi huru ka abrantie de o rema no wo fe o se ka me be wo fa Afia eti ka abrantie de kasa ka die kasa kakrai ahade wa mbre abo sare tie Ghana cities show ya mo faka kunya eko sante bia tu aba betia eyamia mo fo ba ya mbre ku ne yire ene opapa no ene abusonfo oba bidu na no sante no free mase omo na sabe oba so se no obo extra dero masi Juaso ti do mehene ono oni apaniyam ene omi aba sade omo kasa eye abusia nyina ho fa no anase mo meje 30 Ghana cities idwanyumra show aka konyangu fa sanati ya na ba ko fa ka be na se mo yi ni ko ko na so sade papa ko so pen me papa a say mo fa da odaru ma ba be obi afo so fa me kakra na sabre ya wo bia ba da fo mo ide na wo fa se da fo mo yi no eye asampa na ato da sade eye mia mate nyina eye Mr. Ketia ne yire ena fei eye Mr. Bosompen ono so ne yire sade emman bianu ekasa omuku no ho enie omo se eyampa mama motese wo fa se ni pon eda fom na sade isufo ekasa die omo se fioro mobile no no kra omo ba se omo baba kamna nche ho na mo ni mu nyina asom abobra na omo ba ye so omo hu di anten so eye edema homo se na omo de nyina mama Christiana chama da fam a papa Bosompen oni papa Ketia se na boyire mo ekasa no no omo so musam sika 200 Ghana cedis tete no million no mienu esimu so mo fa ka mo konya egu fam pia so ene chamu no yo eye Mr. Ejani papa na o twa video no but for so audition ko a akwadwane leadership bia no e make example say the kire eti awura Ejani o na twa video no ono so said ya okasa no o se eye papa Ketia ene ye papa no ma de to mani no ono so busua no oka ho said ne ye jante kwana ono so aka bibia anhyem a o ya se oprakopɛ ne nsa body emu 40 Ghana cedis ewura Ejani a o twa video said ono so okasa no o se anye ya fantua ante ayi asika why maje wa o papa ana kasa no ho nya papa kwa busua foka ho eye o papa eye Mr. Commissioner mami do kuya ene mama ekwemosi omo na mo nyina se de mo kasa ho no ageman e papa no se omo dow omo pawasem omo de nyina ne na o mama to asia yi wo bo ne to ase omo to wase kra ta ye ni na wotwe na o papa no ba ya mamre se de se etie bia anopa yi so amamre bia nso mo ye bia no omo yeye ansa na ye de ante etu adakam akopa ne kra bre sabre je eye wo papa na commissioner eno akwemosi ana fa ye mame ene abusua se de omo kasa oso ono abusua no omo so mo bayam kwamasam 1000 Ghana cedis tete no eya 10 million ajemai esi no nua no nyina so na mo fa nka mo mame enkonya engufom se de o papa abusua ya me ame na obo nipa na obo hiafo na obo bobrofo na obo nyanka me pacho nsa no sika no
sharp sada ɛda so ɔmo so ɔmo anya deɛ ɔmo de aba tom de sharp no atwedeɛ keke yɛ wagye ɛwɔ nkan wagye din paa sɛde keke ɛna maame ɛna onuanom kasa ho no 100 Ghana cedis ɔmo se monyɛ na amɔfa nka mo nkonnwa egu fam yɛbɛgye ti yɛda keke ɛde na busua nyinaa ase sabre deɛ busuafoɔ sɛ mo sɛ yɛwɔ so kakra na yɛwɔ so apɛnsoa no ɛsɔbɔdeɛ bi aso ba yɛbɛgye ne ananso enti ketefoɔ no ɛwɔ mlɛ hɔ a wɔn yɛama nsoa na yɛbrɛ ho ba mo twɛn akɔwɛ deɛ wɔ huhu akɔ tietie a yɛpapa mo ntwo wɔ huhu paa enti yɛkɔ ba ɛbɛsa toa so Akyamaa ketewa ɛne abra ketewa mu nyinaa ho no 60 Ghana cedis ketefoɔ sati ato akyia no yɛwura no ofiri BA ɔyɛ BA ofiri BA na baayɛ pono ahafoma nsim na ɔbaa afiri baayɛ pamkyɛ mofa so ɛmfɛm me menim sɛ abusuapani wɔ hɔ deɛ nanso ɛnam sɛ yɛne Oheneyere ɛne ne ma na tira yɛ nti ɔmo paa ne yɛna yɛni mua mɔ wei yɛwura Peter Opoku Watima kwabena kache ɛne abusuafoɔ ɛnyina pamatomu ntie ɛyɛ atwedeɛfoɔ a yɛne yɛkurom hene a ɔkɔ akura nkyɛeɛ yɛne ne wɔtwa ka na yɛne ne yere so wɔtwa ka paa ante deɛ nokorɛ wɔbɛyɛ bi ɛde ama atwedeɛfoɔ yɛnka ne yɛnyina yɛ a ne yɛyɛ bɔni ayɛ ante mbaayɛ no ne ho ne asɛm ɔne pani guro ɔnya akɔda guro na abra yɛsie ne kunu wieyɛ bɛɛ sɛ bosom yɛ atwa mu ya ne bosom nwɔtwe atwa mu yi na ka anim sɛ yɛne ante ɛba bɛtena sɛ ba bɛdwendwene atwedeɛ kuro ho yɛte yɛ sɛ ante yale bamoawu a ɔkura deɛ nkɔntumi nye bamoawu de ante kɔɔyɛ da yɛde na wɔtwe da no yɛbaayɛ ɛna nso ɛna yɛsie maame adesiedeɛ deɛ obi aba na nkorankorɛ na sabɛ deɛ afei na twedeɛfoɔ a yɛbaayɛ akyikyɛmu wom ebinom ɛyɛ agyama ebinom yɛ nsomfoɔ asɔlefoɔ wom na mmom yɛnom a na yɛde ante ɛyɛ ayɔnkofoɔ no deɛ ɛne ne mma no nyinaa no yɛnso yɛba yɛbaayɛ a yɛgyina yɛwura Nana also a champion Pompema. Ya go grandcheye. Na oti e kan no sa tie ka biem. E jani timu de akasa. Ye say Onyankopon omana sumdue e de ataya pa. Sabra ne yiri ba yoteba dabi. E ko koji bisika e na ma me ye ka mase e bi kran se. E ta twede for de mo nya ye no. Ye de mase na bi nsamo. For ni na mo dwom mo be hu sa twede for mo bae. Ja. E so for de nka ho. Dabi. E ma de nka ho. Dabi dabi. Aso le for de nka ho. Dabi dabi. Ya ti mo for Christmas for de nka ho. Dabi dabi dabi. Ti mo for ka kana bae no. 24 million. Sure. Aso le wa twede e for the Greenland for no. Almost so Omepa asondan asase asondan no Oheneyere di omoni pass asema omo omo dey 50 Ghana sure nya sure e sika bebre to say omonye na omo for tonso e ma do for assembly omo ejamo e ba jinti ya da asene sabode de obi de ka ba nkwa e dey dey for sabode de e ka ka mo ka 6000 de sa pepe timi nya sa na tie da maso Sa ye mame ene abusia ehuni omo se abra anteto ase no mo fa ahomatofo so e ka che yewura kusi se asabo abani mame mariampo o se o kai no o da busuafo na mere ba fi ene mame mariampo mo na mo bo mo na mo kai yewura kwasi yewura Peter Opoku kusi ena kusi na etu se de ewura ampo ne ba ampo enti no ena kasa yi mame ampo de ni no o mama ne ewura ampo na kusi
million. Sadia, Yura, Peter, Ekasa, Meyre, Ampo, Eho, Enono, Mama, Befi, any Ebusiana, Money, Franka Kunya, Engufom. Where Yura, Auntie, Ame, Ebusia, and Abama, Yura, Emame, and Crab Watima. Watima, Sadia, Mr. Auntie, and Ebusia, Ekasa, almost over by 200 Ghana cedis, 32 million, and soon Juaso, Bofanka Mukonya, Engufom. Where so a year, you have Bismarck, who see, ya of free and swatre, swatre, be a good one of one, and there be a team. There's how much a photo for no one shall go. And there be a familiar, and you already. Sadia, a year with a Bismarck, a year, Luciana Hodono, or so by having some person than that is. What you find out for that? A year with the Aqua, or no, my. ASANTE AKYEM. Sabeka ayo buso ASANTE AKYEM dia. Ayo me na ma me amajanfu ana kana oyo hema ne ma. Me ma me Afia jubi ne ma. Eno ke konfo ne ma. Ena sika de anyi bi kura ye nya ye ka ho ye nkufo. Sadia ayo kwabusia ekasa ye na ba agyeman edi onuanom edi abusopani ehono no. Abusopani ya piase anti de oba atwede no. Afumso bia ne hono mo obeyeye sa ene wanya bibia etia braso na wode no baba abusa ne se abusa ne bekoso yie na se kanio ewo ho na busia ekasa ayibusia ye ma me chama frim ehono no yesi eba ya ye kura ye nsam sika pole opepepi adienu 20 million eye ayiko busia ya bo fa ya pia eda no se monye na mo fa ka munkonya egu fom sabode wa nyina no ASANTE AKYEM de so part be so yenti e de bo sa so yi oba bi a wote ha se ukwa ware a sumukuru yie na ukuru sumukuru yie na ukuru wu a onu banyam o sumukuru yie na ukuru wu a ukwa se SANTE e da masi iyo sa ba ko so ye teacher ni say ni pa mi ru ka sisi amana turu abusia nyina o ma si o ye be nya sisi ru abusia nyina 8,000 this is na e fẹ́ gbra ko fa kan ko sabre abaye juma fo bia to sati ba bechia eba kofi aya immigration officer awo ASANTE AKYEM kono go central aya ye wanwa mu commander ono ene rekoda na to sati a oba bechia eba ana echia no kono go central obo ene echia no jo ai sabre oba go so bi ana do so fe ni ayi wa juma fo a ono ye juma o custom ene sabre omo kasa hwen omo se oba bros we ye be nya wa na ye hu sabre o pe ni sosi no ma tama ka bibi anti wa ni ko yi ene ji omo ba ya omo se biska aye 1.5 oba bros esi so na so ene job no Afia Fatima ene agyeman ni owuano mu nyina empa wutie sede eye owuraku eye paparazzi owuraku achi bele obi atie bi sede owuraku ene ne yire ekasa no owuraku de bia se odi hase no ana yire de wasuma no amanaba abusano bi ka bo so da owuraku se odi ne yire omo de 200
Afia and the Tete and Lano. It is a name, Afia Frato. I look this in Casa. We have a group of Fano. The Mamma of Nebuchadnezzar Asante. Yes, you have to tell your friend, I'm not in this again. Of the Premier and 240 Ghana cities. The man who was another woman was someone yet. The treasure that can do that. Joe. Ele precisa coisa bem, ele a prova tudo. Ele a prova tudo. Aí vamos suar sexo. A vida do chibala. Olha de pá, a coisa da cidade. Ok. E tu vai não se ser na WhatsApp. Eu preciso ele e tu e no povo dia. Dia é coi. É que sabe essa banda não é negociação. Obi a mo so bia no o betumi di aba na o bu sa to ade ma na e ti beti ma ko yo to ba bia ma na ma yes e bia re na tete woni nya ko
Afia Tinamatin School. Ha. I'm a teacher for family home. Family home. I make a family just a senior. Sometimes you win. Said Omocasano. That's what they did. This is a class. Not what you say. I'm some of my of people. 1 year. Now you say you are. Ofaka and Konya from the begging tea. And that's the Mammy Piano, almost no one, and I saw an about this year. Yeah.
Unity for no FMA Unity Fan Club. And Chapia and Bomb Sour. Yes, no more. You don't get the phone away. Get the phone away. Akyamaa Obapa Akyamaa Christiana Oba Christi Obapa ai Nemma Emma ai nense no niama na sabri echemu sabri niama echemu awoye ai Obapa Christi Akyamaa niama na sabri echemu asunaba na tikoti so obi anim nense no niama na sabri echemu and I'm was from for Adiasa or Fanchaya. I am Miliano. Siani Nechi, or one in Papua, a survey,
Afia Bema when you baby call. Nema and then Senom and Ekasa or more papa and one self. Sunday or Mocas. Then to a map of us and an animal, Nadia Modia, a Bayan, Modia, Metia Mackenzie, Madame Moasi, if I'm chow or Munier, yet a Moasi, yet I say. I want to cut it so be any more. I'm a crab wire. Apoma. If I'm Chamutia, make a gra, make a son, I'm an Ufuma, Confanchame. I'm Mobana Munianame, the Santa Monia, Bremesubenia Brepa, the Santa Obaya, Canasem, Oba Christi, my classmates in any pop, in the free school, 1 to 4, and the real school. Michna, Namichna, Obapa, a charm, my charm or two. Nancy Munina. Nancy Munina, I watch it. I am Nura, Minian or Becassa or baby. I Obeji, Nancy, and my baby. One must say a giant, and a pine so of a circuit. A true, a young Atia, as a many may, and I may may, or more sure, one more and a one more yerenum. Sadia Mammy, Anne, a May, or Cassania, almost you are Monsieur, and so many a free hope, if you saw no one, and a buyer, or Monsieur, a sunset, and sure Mamma, would you be a fear, so said, Yama will show, and a man, or Monsieur, and Akaba, or Muria, no Muria. Moshe and Tuamwad and Yamana Banina, and a free Amonone and a true her. Omuras, Omoka, Wamo, Miras, Wadaka, and if you want to, a simple man in May Omonia, Omofan some Oma, Omuria, no Munie, Omukra, Wamo, Champagne, Omo Champagne. And so Adaka, a son said, a man and a man watching, or what you are for, up a grey mupa, or Muria, or Mufama, or Muria, no one saying ye, or Modocono, and fancy Docono. And you lay ever sorry, not your son, not Yanina, ya, no, Nasa, a may, and a may. A man be chipping my own when no move down for now more for no move baby. Or more fancy docuno, or more tuna, or more green, or more mother, sweet mother. Tinapa, or more tapoli, Jenny, or more almost side and then almost take away. Every normal year, or what she more on every year, no more day. As summer, Amiakoma, or more our war. Oh, no, almost say, almost oats, or children of Penyamipa, Yabako, sorry, our Presley, and upon I ever pententum, see a Benya BB, Akakaya, no, into a more oats, or more oats, or more donuts, or more meat bar. Then I can almost reach the brown sugar. Idia milk, pig milk. Then I see some na a may and so they are some or my one who are more more toffee. I know that way I can some. And you bring you cry or met me at a toffee nibi. If he is so edibi, or more toffee so and a war. Omuria, a man may so Murie. Sadu we, yet a man, Mamanimu, and a manimu, almost young from one more year, anyone
wɔn kunu no emu san sɛ wɔn ani abere wɔn yɛ wɔn handkerchief tuntum ne fitaa tuntum ne deɛ wɔn si ɛnɛ abusua wɔn sun ɛne wɔn yerenom ne wɔn kunu no wɔn sun adɔfo mo ɛwɔ baabi a wɔwɔ no mini ayi pamantis yi bi a na ɔde ahyɛ kwan mpanimfoɔ sɛ ebi nso ɔbɛkɔ dua so na ɔde ahyɛ kwan ebi a na ɔsɔre anɔpa na ɔbɛyɛ koko bi adi na ɔpamantis yi bi na ɔde ahyɛ kwan na mano atɔ ɔmo sika ɛmaa ne mɛɛma ne nyinaa ɔmo sika no ɛbɛduru ɛbɛba abɛduru mia bɛti aba poli 100 million enipa ngɔtwe yɛde ma nananom asonafoɔ mo nyɛ na mo mfa nte mo ka so pii meda mo ase a pii a da mo ase mebakyɛ mo a mobɛgye nneɛma no monkyerɛ ɔmo baabi a ɔmo mfa nkɔ na ɔmo mfa nkɔ ɔmo gye wɔ mo nkyɛnsee no ɛmfiri a ɛbɛkɔkɔ no hɔ yɛda mo ase Surely, Aya Papa, Nasiru, Aya Papa Shasuni, was it 20 Ghana cities? Akya and so, and two of Anona and Moni and Monina. I don't say, Aya Nana also a free year, Bujay, Adriana Busia Penny, Aya Nana Jakum 47, Namutadi and Sambegi was in Sampolo. Remember in Ananui or more Cassa, Nanan was my 4 winning, almost 150, and 1.5. Nanano. Papa,
Yes,